Epacho, mene be ma kwesi ye bo atenai. Aye ware ye wo mami ensa. Oye wo ho ade. Mepacho oye me ho ade. Mepacho la be 1.5 year ni. Me wo fia na mikro ne ba say opese wo de memma yakokoma ne ma mema omukodi akwama. Na nkra ne nso panyin ne wo 5 years. De otoso wo 3 years. Ana ketwa no kro kita mene wo 7 months. Enti me ka cha na mo ware me pa cha boni biansi no so person kran ko di bro mo nana ho okay e wo mo nana ho na me ka cha ne say wo ma me kra sa wo ba me ho no ma wo sini sisi ne ne nai enti nkra cha sa wo dware wo mo chichi wo mo se de e be ha ma me ne enti ma me ne nso sori a wo ba ma azi ha enti fan krana enkonko mama me no yes mama me so Kumasi ya mama me nso te hemai okay inti me ka sa ade kire ne no se mo no de asema waka na wo kan nti ade achi a me mboabo ankrana nioma no ti ade achi wuku ada ne no ko adwuma osa ba ye na me mmoabo ankrana nioma no na mka chensa akwasi akua akra na chiro ne ka achi na me ne madam akwa kasa se akra ni hu na chiro ne ye because me jo me be fie anwumre se ye beba bedru kra na omoda ti ne madam se omo makwan a memfa ne mbra fie na won kire no atworo no enti amoaten ne wo ho no mo pa ubeti me de be ma na kosi me de omu nyina e na beko e de aboso me nso ba ne nso aka ho bi ono de o jana ma ono de wo me honom o me de omu nyina na beko ana me ye ne se yo mate intimida me kasa me fa ne se me mankra ne enko ha ma me no ana ono nsoso e wo honum tie ya wada no okwa adwuma okoye no obae nso ni nyina mu na me ni ntokwa bia ne sa benada na o start se me mfa ma me no me mfa nkra ne nko no obae aduane amanu asada na anwumre wani ukwada no me sa no aduane wani ya wada no obae na aduane se esi wo wani inti fiada inti fiada no okwa adwuma kra de wa ama okone nso na ketua na wokita me ne yare amakwa tonu wo Casablanca e de ama akra no ana okoi inti fiad ade chen memenenda me free drum be fie na mahu se wabada mu honum e discover betu decoder so honum me de minim se honum me ne ti nyina wo pa pie ti minim se bia wa pie no obesa aba ti anwumre me hwe na anim awansa ama na nadamfo police ni bi ti yesro honum ana mbisa ne se omudi agro wo ye fie na chi sport bi honum me bisa ne se ohun me kunu wo honum na se ni se wo ka se me mfa me ma no enko ne ma me honum na me akuya be na so ko ba amane sa ushi akobo prosini amane na odi asama soma na me pese ohun se ono ne ye tight pan timi na me ka kire ni so ohun no na we ne ketwa no cry yare nti me pese me dia akra ne hospital no se me nya botro be frɛ no na wa eyiwa one na kasa nti sa Monday na nwumla na boy ne be fi ana o se set frɛ se akra ne yare nti wo bre ne miska ma me dia akra na o me fi na hin wote minim baby ote nti sada na nwumre no mebisa ne se akwasi nti hemfa na ote asama o ka kire me ne se ene dia nka me de be yeden ana okra me ba panyin ni se akua mi ko ana me ba ne nsu sijo ti opie ya na me ba ni so osun no osun ana me de me na na sa reho ahye oso sa me nsu ate Priscilla hye ho so eya sem o ana me de me ka pro ni tu mu ni e dai inti me hwe ya be se boso me miensa na mabo me ma ne me papa amane me papa se asem wenya asem bi obeba na wa friend nso ne na kasa me ma me di kind friend o se ono de nya de se obeba fie honum e ma ya duo ni nya mema ya yi ni so ate akotum ono de nya de se obeba fie honum biem na me ne me papa ne me ma me ye ko ne na dia na wo de aye no monkoi monye hwe ena be ma edwane wo fie amaame ai ma menene te no entokwa we ye ntama ne se obebe fie a opon mazi be 6 o'clock obebe fie na abo 11 10:30
Inti me ka chensa akwasi sane awusi ba fie no ene wiase ayi hu ana sport nso na me hu se okokwotena we yemfi kire hwa inti se me frɛ no cross o haya na metinya abotere me ba sisi a na ese onye oma saa 10:30 na ana obafie bi kura ho no ma 12 kasa ne na mu ne nso na wote salafia ase ho na mekofie no woni ho no me pon dwuma me ba fie no woni ho inti me ye ne se ene saa dia wo mna metena ba bi a me wo no me maame na na eti wo no mbae o me maame etukọ ni fie inti wo mna metena ho no na me ye ya na oba ho asama de bia na mbisa nse se me ba fie kura me di kan ma me nua de wadua ba ebi obeba no na woni fie aduane nso de wodi kwaje obi no o china na ebi akwa asema benti osia wo bia ni fie ho no mo ne be ka senti na mani pie no na me ye ya na wo ba me ho no e wo soro ho no na me ne wote ho no inti me ne te ho no ma saa wo kwa wo mantam ni ade na kofa ntokwa bae ana me friend ne ma me ka kire ne sema me pa kire ni akwasi nkasa akwasi pon adwuma o mafie ntem obebe fie 11:30 to 12 maka ama baby kra wokokotena ne ye fie na chi hwa so obebe fie ntema na chese bibi ne wata ode be fie so wa bibi anso nkita ne dia ne wo mantem kra na dua ne kra obeba na adwo ma me ne se akwo wo hwe na so obe ha wa apamoni free wo nchen blay mame me mase ana ka asem ne aso 7 Priscilla kasa Aintin pacho me friend ne ma me bona mani ese ne bani sei ade sei no yenti one ne nkasa na okasa me mpamoni mfiri menchen no me de ma nkasa me ye ma adwen sei anytime bia me de ne bani hu complain be ma no emuaya eba no enye inti me nka ne bani hu asem nchire ne biem inti me ne bana na sei no Priscilla ede na bo asi me pacho de asi ni sei me ma no ne me ensa nyina eda no me ko dwom ana me ye se me ba be fa me mane ne wo makwa asori me di kan kokko hyehyeba na ma ba be fa nkra ne wo makwa asori me ba ne wa ba be fa nkra no efrifie ho mo me ensa na wade na gu me ba cho minim sa ware na gu dia na one ne te debi be one asem ni si be 1 year 7 months ni ontifi be fie ontifi ote mazi hanum say Japan house wako ha adan wako ha adon ni oba biti yes wa for oba de ba me de oba no mi hu na wa eba sa no wa bo abusuafo amane aboma abusuafo amane ama me ne me ma me ne me papa nyina akọ ne ma me ho ne papa na ne wo fa na oba o se di ni reason ni sen banka reason bia nche ne ma me kwa adura ne ma me de bo mi ane se ne bana ba be ka kire ne se me se wo ye beifo eninti wo oninti na mempesa ne memema no ne nana no beba ne nchen ye ma me no ma ya muntum buo na mo wo mama ni bio inti maame ne kaasa na na mse maame de men kaasa nkyere no asama me ka kire na ne se wo yare wo san su ni adaje wo ba adwuma nti no minti mi mfa nkra ne nye de emrew inti wone me pre ho sa na me ye se akua ba ma de ba sa obakọ akọke kansem na ho aye yi panyin ne de obeye classes na ketua no de odantamu ne de obetimi de nako ono nso awanfo ono nso anko ti efiera ne kasa asa na wonti ne efiera ka kire me se sa na tie na so se wode afiri fie dia me de nkra mo ntra asisu awade me pa cho da bi wono da nani de say ni be 1 year 7 months ni no free fie no wono nsie mu da me pa cho da bi won da fie wono so a wonya awade ono nso a ono a de me ko social welfare se me nhwe me mani ye bisa asa wa e de na uto ni dwomu house ya kwa house mi ko dwomu me pa cho me ton nam na ya kwa ubantem me pa cho me be fie be 6:30 to 7 na sa no ha na be aduane ama wo ma no ya me ye aduane wo dwom ye didi wo dwom na me de wono nso de ya bre no aha tu ye bibia wo dwom na ne ha wo nyina ne sen ne ha wo nyina ne se me de free no de free fie ne de minim botaya na ogina so a wo de free fie ana wono ne se ye kwatena se ye ka asem no se me se me mpese ne ma me ma ne beba mase ho eni nti na wo de free fie de sa wade no hwa eni ho adabi etidie na wo ma no wa besesa wo
Inti nkra no mienu no de wo mokọ maame ne honom no mekọ ho se mekọ akwaje nkra no maame ne ka kire me say on frɛ boy na ansa na me metimi afa ho eh maame ne we jamoni ga na mla oba wa wo ne bate ase a wonyale no wo maame na wo beje nkra eh maame emra okrobu maame ne frɛ ne ba no he jankra no hwɛ papa be na hwɛ nkra no wo de nkra ne tena dwom saa ma ntontom hwe wo mo but ebetimi so ai no kre tama wo po dwom de san ntontom be wo mampa cho mo nyare akuya kra nya osa ana me say ma akuya nya osa da ben akuya kra wa yare ya me de ni free hospital by be 2 weeks ni malaria na nani yesi wenya na osa malaria de san ntontom we no wo ka se yesi akra na nya osa e Priscilla say ba wo ba no emoa ba na wo hia we ho me pa cho mo ami hia wo mo wonom ne se wakwa akofa wa ba be fa be ma no me de be ma ne ko me ma me honom wakwa akofa be ma fo yi ade na wo so ti ase na do ba ko ma wo ma me me pa cho wo ni adaje enkra me wa adaje pa e de hwe nkra no because me kwa me ne o mo na ko me ba nso a me de wo mo ba me nje o mo nso wo ba bia nti enkra no eyi be ma no na okọ kg2 na na chro ne na eyi na me ka kire me ma me say panyin ne de wahu achro ne ade nti me de one ketoa no eba na maye mama we say na ka wono sai gana uti dwom hodi no unti me mpofo o'clock me free me aduane ma wo ma ani hukum agire bo serving wodom ma me pa cho no kura bi ho ayen kan kire mu na ba ko se dwom a serving o'clock be ma ni anu na aduane wodom e de akoma ne dia won ti ase wo wade wa na wugu no but wo man de e se unya access to ma because no me kan okra kire wo ma wani chi adwuma no ho sika no ho e kire wade ma wono wo afie ntam me Mr. Champon me tachima fo e hwe me obi anim na me ye wuradu adwuma satan pam se na me ye wuradu adwuma edusa tie me afren pom akotobre obeka na odi me ye show satan na me ko ye radio na me be cosmetic shop 4 o'clock ukura millions matum mapon kono aduane ma bi kum 4 o'clock eti wo ba se kan ho na Genevieve die 4 wo to no wo be ba ma na wo kwotena dwom ama na bono nson se me ton nam na manu aduane wo dwom ho na bibi akoma be ma Priscilla wo ma me meka no kora kire wo e dwom na wo no ti ebe fufu aye de no wakoya mo dwom ho bia oni fufu no fufu ne de ye Priscilla wa ma me wo ma me nsesi fom but wo ma de ne kwasem wo beje wo ma because wo nyale ye ne bia wo adwen mu hawo wo yare ne eso ntimi hwe ne ma bibia ha no eti asew ante yesrew mo mama ma me ne enchene me tese nkwala se na akodi ho baako na akodi ho 4 years di odan man na sen wo ho mienu wo me ho na da na mane ngo wo saje ono aka hwan eden ma wa na wo na emu ame adenti we dey san kanya big deal enkola mienu ono so afa baako a sanye bone hello papa my patrona ho te say so for mama ni o me ka se free sompa e ba so say so for mama ni me ka se free sompa TV ane enya bla kwasi yabuani ona na ne kasa na ne yaboa mi kura mi kun di yaboa nti mi kun ni oprekope ababa wa bia by friend Priscilla waso one wawo na waje akola ne baako wache ginege kom na nyabotre na tim kakra wachire chire nsem no mu a be fa ba bi kura mabua ne fo se otimi tina dwoma ne bono nson na wono aduane wo dwom de se wonni a edi se wonni ehwo no de wono an wagu na wade na kola baako na wo se e wo ho no wo so opese oje akola na wo ma me se wo mfa ne ma no me pa to na ne ebo anu kura bi wo ne ma me so mpa akora ne ma no ai na akora no o me ma no na wo wo ana akora no me ho o ni ma me ho me pa to mfie sei akora no o ko mfie no oya oba dema
Yo, eje eboa no wada urumo o ma Ghana mremu no. Aje se wa ware na bia wo na ma wo yere. Na se bia Priscilla wo wadwe mu yale wa bodam ana yade bi wo ne so a wonti mi hwe nipa but onyale ana na wo de ne waje wate obey. Adam, say kwa afeme kwa na kata sie. Minti baby a wona me kata sie kwa minti mi wie ni komo sie. Ada wo baby. Baby, tell me go mo di afeme. Ana ma ka chen say. Na minti mi no mo kata nyame ya do machina. Mate, ene me ha. Na ba hono. Na di o bozo ka bia ha. Mate na ne abo a me ha wadwen wa e ochina. Aha. Yo, ya dansi bebri. Ya dansi mo. Priscilla. We dia wasem di enya sem bia. Enkwala miensa wafa ba akwa fa but eye kasa ene ntiase ne ne beka because awale ne ni ho but wawale egu ye no 80% eye wa meka no kra kire. Ey, wotina dwoma ne bo service say wo ton nam no sa service no hwan na e be ton nam. Mama pacho. Mama dwane ya mude bebri amame wo ye nice girl. Wo ye nice wo hwene wo kala and now you be am yo wa wo mpo ho asem but wo mesika egu awade be maybe wo ampani ma basabasa wo di enti na akọ no amadua ne wodwom ensamafo ne abayifo ene ne ma no waso ade abreme ofesi na mimusa me be yasem me pacho ye kase be kasem na ope oku pacho ne ma me ne oh Priscilla there be a situation no be a said de ne ma ko e na bad time ono so aye ne ya nya ne hwe o me kunu no oba be hu mi dwom na menene te honum beginning ne kura no wonim se me yeton na ma ya ho nti me wonim se wo che wodwom ho wonim se me che wodwom ho menene nware ye kura no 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 ni timi nu aduane na me ma ba be bi sampana wo wale wie ye no wo sa de no wo mpe ye ware wie ye no wode won kan kire me se umpe dwom aduane no me de ba na wudi nti efiri honum efiri se or started say wo kwa wo mantam ne ade no obabi je no because me pon be fie me yero mai magazine 7 say no ma pon wo so mai nti no ba ko tena ba bi na say wo mai 7 no ono wo mafie wo no say wo so ba 7 ti wa pon 4 obede ofi wo de hwe Medi for brem asem we de nya asem bia Priscilla ochina so ochina obeba iti ochina wo so bra why ya da wasene